James 1, the verse number 27. Next I can come Psalm 41, the verse number 1 to 3. Udi we are for OB Foundation now 0247 980 394 0201 7374 10 0201 737410 after 0245 039933. Oyame baba bibiara wo bia yatu yansafre OB Foundation yehia omo a kitwa bia nsa sey ntare sey aduane sey biscuit toffees sika bibi biara babia wo bia oman bia wo so bia OB Foundation yatu yansafre enipa tiase ene wo se ye kire ne do ye kire yen do ayewo edema no yembo nipa obira otiase enhwe nenti se yakum obi da ha enhwe nenti se yesi obi da ha owuo ansa na wakanya ho ebra onko sa ho kire num no ena firi wakoma mu mawurade nkasa nkirew na bo asa nipa onyame ba enipa bi nyamwo enti ya na nye wareho se wona ma be wusa nkwala ne bi nam ka akwa ho tonton nsuo cars etimi bobby enipa bonifo bi timi chibi no makotwetwe mo magya no makokunkumomo odafo mawurade enkasa nkyere wate babi biara wo bia yatu yensafro wodi afre ye keke wansi dimpo na wo benya se monyemfa nkobo nyanka ne nwisia yi a minim se wurade obekasa oma wani mu nuase da ebia wo peba ebia wo pe adwuma wo pe sika ebia wo pe kyese ade bia wo hia bia wodi etusa na mo yi bi na wurade obekasa enye wonkwa unti na wurade amonya sika no da bia na wonkwa wadidi da bia wo fridge mu na ye ma aduane bitimi ese no yiyi bia koto agu odofo ebia wabua nipa bi mpo ama wanya so mfaso anase ye yi obonia yakofa mane abrɛ na nso enya papa ye dawate odofo mane nka wakoma ubehwe ye nkwala ibi babia bi tete ubehwe babia ye nkwala kyese odofo ya na reho menyame nka wakoma babi biara wo bia yatu yensafre bra beboa ye ntimi tete mofra we mu fomo ma Kristo na urade dachi wakatua ewo so wo yes aniema yi wo hihye wo dan ewo soro wo yes aniema yi urade di ye bambodi ato adwuma so wo de ye bambodi ato sikasam so entina won kasa gisemanya bebri ansa ketua bi na befiri wakoma mu no ano na urade ebesira urade nsira urade emwa ni ayawo hawo ayawo dadwene bia misira osoro serwade enyi won free sane manum erwade ma wo yare bi mfiri so erwade ma awo bia open no entafo ahinasa emra erwade ma kontuo bia waboka baba wontimi nkono erwade ma doye ya wo beye ye mmofra yi binti erwade ma kwani miema yimpa ye ma wo na me bompa ye ma wo se erwade a wo free so no unu nipa ne ye no tua ne so kan ni awo beye yinti erwade ntua wo ka erwade nsirawo erwade manenya bambo emfanto wajuma usika samoma wabusua so erwade nkawo God bless you and stay blessed. Just pick our numbers and call us, and anything small God will appreciate and he's going to bless you in Jesus mighty name. Amen.